Ago. Mema wakwa abade batiti obi ka dwumadi so. Miding de Jimmy Hanks. Ye sanga hye bio. Ye retire nga kenkan ne so. Eye Mpuaasa Ntiamoa. Nanso ansa na ye befi ase no me de aseda kese ma cd5.net so won aboa me na me de dwumadi yobro. cd5.net ya ba efo bia bia wodi gwa. So wo pese wo to ade a ko cd5.net na ko pensen niema na ewo ho ni mu nato ne a wo pe bia wonso wo pese wodi gwa twa niema ni mfoni ni fa kogu cd5.net na won a wo beto no mfre oni wundi nsawo so michia mu amhwe dwumadi nyina owura Samuel Fosuba michia o michia mu amaka ni nyina yemfi ase Mpuaasa Ntiamoa ade etoso abien ofa a etoso abien na no Owusu achem ne ni mpanyi ahia Kofi Ntiamoa fie hu ntemaba ribeje na asem ne hu mwai Ntiamoa na na cha me wo ho opoko ahwene me wo ho Ntiamoa o cha me tie mentu otumfo ne mpanyi ahia ha sei me ne Kofi Ntiamoa me fie hu ntem no me de Mpuaasa no maba bio sesebe onim defu bi hu ase kyeremia me de mitimeto sanso obiara hu ase ankyera me je otumfo pridwan opoko ahwene da sibre ni mpanyi se Mpuaasa Kofi Ntiamoa senen opanyi odikan echinye bi ni ho se wayiyi ase ne se wutin se teta wunse se twame tete sama Ntiamoa da bida enya asenen opanyi otoso ebiesa so enye ase ne se obusumanim wakono mpensa na Ntiamoa da bida entesa opanyi otoso ebien eye me se ase ne se omantwa osama wompopa Ntiamoa ewom ni awukan ye no kwarede nanso enye mayi asene obi fufuro obia onfamra obiara emwa sana hene keri prijande ma opoko ahwene Mpuaasa Ntiamoa da sibrese wu prijani odi prijani ma Ntiamoa me da se amen oboni mu ase ocha me mesre okwan opoko ahwene okwan wo ho Ntiamoa boni mu ase na ofi ahinim hoko na no Owusu achem ochia me poku sorry jina gwem ma ento ohima na ento kurantri ni akwam ankobia ni achia me se damfu yi asem yi wodwe ho den onam nyansa kwan so repe me hwade okwan benso na muje di se ye befa aboni oriye ya no opoko ahwene na nahima kurantri ni akwamu ankobia ni achia me se ode ne ho senen ose ni Mpuaasa Kofi Ntiamoa yi munyina mani semu ebe ya asamesi ani se ode da sebre rori areni kosi se wanya ne ho awie da edi kan a oba ha maramu hu ise ne anentama asu wo ne ho afa eneyin so de oba edwuni asa na efra no enyo opumpuni ara na ote kokoso gware kokoso a anka na erikedia okwan benso na yerefa abo adiyi ano opanyi odikan ochiame mijemi di se okwan a yebetumi afaso abo Ntiamoa rori ano ara ne se yebehu ni Mpuaasa no ase nanso sanya yetete no obiara ni ase ne yire na adamfo one no konakra na mpo wo biara ni se yi nwaso yi ase enti se yebehu ase a na je se efi Ntiamoa no ankasa ara enum nanso ebeye den se ne hintasem a odidi hu se yi obebo so ama obi ate ahenkwa odikan ochiame mesrema kankakra mejemi di se okwan a yebefa so ni se yebetew Ntiamoa afre no asanom na ya ma wariabo onya ribo de a obeka ne hintasem no ama yate efi se munim se nsa wo hoyi etumi mo nipa yi ni trim ejina edi na no Owusu achem ni ahenkwa yi kan yi omwa ankobia hene mede anya me se ye fa Ntiamoa yeso na ye behu asem ya no ntem akra hene me ne wo ya adwene eye no kwasem se mia penia ade wo
enti sempo oba no ne kunu na aye kanana na asasi wurade ni tumi kohyia no ba yen anim ha hye nafunum kakra obetumi adaada ne kunu ehu ni Mpuaasa no ase abekire yen na no Owusu achim esone se oja hurehuri achene wonto no yampia wenti enhinkwa baanu nko mprempren ara nkohyia Ntiamoa yeremra yen anim ha yare nsoreje waba enhinkwa baanu fiedi ankobia hene Kofi Ntiamoa ba ya yere siresire no se ni ti asai no se na orebepa ade enyu ohia nyina na eya damo ahenko otoso bi onipa ankakan ohu fam da no nemu pe ni nkohwe ni fi ni nuan ne nkokọ ne nkwa ne mfuna wo mu ano ne yire akan ofre no ojenu si se jame haw no eneyi kohwe oda no fam onya ni kunu bobe okra obia yihye mukase na Kofi Ntiamoa aka ne mini wam tita wo dan mu a na waje so mira dimirika edu ne nchen de dawo wuhu ampa se sika ho ye den edi bem se impanyinse sika chen nkrantenam abofo no ne Ntiamoa yiri nyantachi waba ahenkwa ochiame wo ho oba impanyin suma yense yenkofa no mra no ni nyantachiwa nana maha impanyin mi mamu aha na no Owusu achim ochiame bisano se wo frɛ no den opoko ahene wo frɛ wo den wo fihi na wo kunu ne hina nyantachiwa me de akosia nyantachiwa me fie hu ntem na me kunu ne Kofi Ntiamoa opoko ahene Mpuaasa Kofi Ntiamoa nyantachiwa yiu osiniti ase Kofi na kwa jama wabeye bribi wo ha enyamane ohini sinini ase ene ochiame poku kasa opoku ahwene eno wa kosomo da sibrese wukunu Kofi Ntiamoa Mpuaasa no ase ne den nyantachiwa ochiame mento therefore say minimase mikunu yi se mpua nwaso no wie no me ka asoro ka afem wanchema seda nia oka yara ne se menhwe nara enti ebesi ne minimase opoko ahwene ampa nyantachiwa trodo merintumi ntwa sebe nkontompo wo defo anim na nasi ne ne ase ne ochiame poku kasa opoko ahwene akosomo sada sibresinin ose ohun se wo ye obia nyansafo ankasa wonya obia esese wukunu Ntiamoa de asema eti se esi wo enti sanko na koto no brada na onchewo ni Mpuaasa no ase da sibresi se wutumi hu ase bekere na odisika futru imprident du na ebeda wase oje di se wubetumi aye nyantachiwa oboni mu ase medo defo ano ase mebo hu modin biara a metumi odan ne hu figwa no muko moho aha na kinkansem ni sine kai say ya obe like obe subscribe so subscribe ya no abodon na ewo hono ne yedisini ni to ho a YouTube where you asuchi efenso fesini mi na wona mfunum no wonhwe bi na kire wadwen fense ma asi hu ewo adwenkyere bia ho da ye be hia bi no ye behwe ni ha nyantachiwa beye yo yemfensi hey makramo